Praise the Lord, Odofo, and then Sumima Wakwa, but about Yasia Senjumedi so. My mom paye. Onyametiase for your bomb pie and then so ewa quenya with the adom yen. Wa woodin hine ewa menina so. Na we are singing a kita won sem. One sem and a radia crowd say pesi tea, and into your mean cron boy and cassa tray. Na yente was ye, yentimi for was some and moya bra, and fan show within concrete new yam. And what Jesus Christ to demo and a bomb pie. Hallelujah. Other four me mawa kwaba and then so. At the bar, what you are saying, you may you so. Now, and then so you better I can cancel my fee. Korintofoɔ mana Korintofoɔ ma edi kan eti du njiche mudu miensa edi kosi edun wɔtwe ɔdɔfoɔ moma yɛntie Awurade asɛm ɛyadesua ɛfa Onyankopɔn ma ɛne sɛ deɛ ɛbɛyɛ baako ɔse nsɔhwɛ bia ɛbɛba wɔ abrabɔ mu no nsunsuno ennemu ɛno ne nea ɛtoto ɔmo aka nsɔhwɛ ba wakwan mu nsɔhwɛ ba me nso makwan mu na onyame asɛm ka kyerɛ sɛ Nyankopɔn no yɛ nokwafoɔ ɔmpene sɛ nsɔhwɛ bi aboro yɛ ahoɔden so ɛbɛba yɛn so nsɔhwɛ bɛka yɛ ahwe hɔ na deɛ baako asi yɛhu ne sɛ nsɔhwɛ ne deɛ bɛba na nyɛ nsɔhwɛ na ɛkyɛ sɛ wayɛ bɔne sɛ nsɔhwɛ no ba a ɛtwa sɛ yɛtumi kutia nsɔhwɛ no ɛgyina nyame asɛm a yɛsua so yɛtie de nyina ne yɛkenkan so ne yɛgyina so de bɔ mpaeɛ na sɛdeɛ Yesu kyerɛ ne suafoɔ no mpaebɔ no bibia di adanseɛ sɛ Onyankopɔn ani wɔ ne mma so sɛ n'ahoɔden bɛgye yɛn ɛfiri nsɔhwɛ bie mu ɔse ɛnyɛ ɛnkɔ nsɔhwɛm na yɛyɛ firi musuo mu hallelujah ɛno nti no obi biara a ɔyɛ ogyidini deɛ ɛnsɔhwɛ bɛba na nea yɛka nyinaa ne sɛ yɛbɛtumi adi nsɔhwɛ so a agye sɛ yɛma kwan sɛ Onyankopɔn mmoa yɛn ne yɛntimi anyina na dom no ɛnɔɔso mfa ma yɛn ɛno nti anuanom momma yɛndwane abosomsom ebia na wonkɔfo ohoni bi ansi w'anim na mmom adeɛ na wode asesa Onyankopɔn ne som ɛnɛ social media ne nneɛma bebree hɔ a ɛgye yɛbrɛ so yɛnya brɛ so ɛhwɛ nyame asɛm mu anaa etwa sɛ yɛadwe mu bie yɛbɛkɔ internet so yɛbɛreadi yɛbɛhwɛ videos bi a bɛboa yɛma yɛtimi etintim onyame mu na mmom no ɛsɛ sɛ yɛbrɛ no yɛhyehyɛ yɛbrɛ no so yie ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ w'adwene mu a nti ama wo gyidie ɛyɛ apa na nkakra wo yakɔ wiase yi daabi ɛnsan w'akyi ɛnkɔtɔ nsɔhwɛ mu Onyankopɔn ni da yɛn so mmom sɛ yɛbɛtwe ɔmo nim Awurade aba ɔno ne nkyɛn nti wo aba bɛhu Awurade no mpakyɛ ɛnkɔ w'akyi ɛmfa bibi foforo bi ambɛsesa nyamesom no ɔse mo yɛ nkrɔfo a mwani da fam paa verse 15 ɔse mwani da hɔ ɛno nti mo ndwendwene nsɛm yi a meka yi ho na monhwɛ sɛ ɛyɛ nokora anaa afi wato aso aka kyɛ odu nsia sɛ ɛkuruwa a ɛyɛ Awurade didie ho kuruwa no yɛnkan ho sɛ ɛnom na yɛnom Yesu mogya no na ne honam no nso ɛyɛ paano ɛde ma yɛn wedi adanseɛ sɛ yɛn nyinaa yɛdidi fi table baako ho yɛn nyinaa Kristo Yesu ne nipadua no ɛna yɛkyɛ fa yɛbisa yɛn ho sɛ mene me nua ntem ɛte sɛn mene me nua ntem ɛte sɛn so me nua bi ntimi nkɔ Awurade didi anaa so yɛn nua bi a ne yɛnya entawantawa nti yɛnkɔ Awurade didi anaa daabi Yesu de ne honam ɛne ne mogya no aba bɛsi ama mene wo ɛsɛ ebidodo yɛbubu ne honam ne yɛnom ne mogya no ne yɛkae yɛbɔ ne wuo no ho dawuro ekosi sɛ ɔbɛba ɛno nti yɛdɔɔso deɛ nanso nipadua baako ɛne yɛn nyinaa yɛgye no ɛtum a ɔno na ɔnyɛn yɛn ɛno nti ne yɛka nyinaa ne sɛ mama yɛndwendwen saa nsɛm yi ho sɛ yɛkita nipadua baako anaasɛ nipadua baako ɛna mene wo nyinaa yɛyɛ mu fafafoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ mene me yɔnko awɔ ntawantawa bi a yɛbɛtumi asiesie ne yɛde anigye ɛne Yesu Kristo yɛdi ne honam na yɛanom ne mogya megye de sɛ ba saa na yɛmpaebɔ nso bɛfo adu Awurade anim
Onyankopɔn nhyira wo bebree sɛ dɛn nyinaa woka me ho ma yɛsua Nyame asɛm. Yɛnim sɛ Yesu ankyɛ no sane wɔ n'ani onyam mu a yɛn nyinaa obi biara nyɛ ɔyeraba. Kyɛ asɛm no na obi biara ntimi enya asɛm no mfa ne ho nto so. Na ɔno nso so nka nkyerɛ obi na yɛntwe ɛdɔm ɛma Kristo. Bɔ Kristo din baabi a wobɛkɔ biara na wobɛyɛ nhyira wɔ Yesu Kristo din mu. Nyame nhyira bebree. Bye bye.